na CJ da bokrata no me body tell because story na CJ di ba na hia me ti me body tell di ama na wo hye da bokrata yanim ha sei a Dr. Matthew Opoku Prempe as a picture dia wo hye da kwatwa so no nim so be ayi o running mate to CJ just was said no koyin for the way ya na ka meka so ya na wo say e da ballot paper do so say enya just we ya na wo so mo de tare so atiase na omni Dr. Baumia de na a wo hye ne chichi no e ka ho na ne nyina ene se bibia nsesa yanti shi bie ma enra ene yenya ne ntie se Dr. Mahmoud Baumia Otu Franka de ne decision ne choice the chosen one no wodi akoma omampani na nado dan kwakufu ado omampani so mu etu ne fo eso onko no nkoye adwuma no na ofa eye MPP embreki 8 no se de party no ehye no na eno na edin no ho nsensem beto dwa na chese din na the chosen one na Dr. Baumia de koma omampani akufu ado no eye Dr. Matthew Opoku Prempe ya wono abaye so afa no hye eye enhumasua wonsem so pen na enne wono na ye so afa hye nyina mahoden ensem so panyu hye mu a afimpim ye no ne anwatwe 2008 enne ebredi kan a okomra se bedwafie ewo eye Mansia South abaton pesua so atoa so 2012 atoa so 2016 2020 watoa so ye hoina no tum so manfo no eje no atumu pa na ono na Dr. Baumia edinidin akwakopie mu nei yeguso a echese official communication no ebeba abeto abonten into in order congratulations are in order in advance and ye the Emma Penny na eno dan chance so Ghana statistical report omode ba ye chese Ghana for emu opepe enso ne achipo miensa 7.3 million na womo eye hia for hia buburu achi womo no eno so da bokate ebomu amane na nanu ya Ghana ye bauxite ye yakwakonya ne ho sensem ene mining lease no mo chese parliament agye tumti eno emu amane bo da bokate e diaba wo hya ne fa etoso dumiensa kasa e de fa malaria ene sadia sese ya mene ekasai na nke fie bi atwam na afene kɔ na wie ye na ban malaria ne nipa dodo akumoma na ewo soropa eno na Ghana Health Service HSM ewo mu se malaria eyade a ebo nipa ntrene fa pomden ensem ho nipa dodo na ka na malaria so ehye wo mo enkwanom wo mo kyese eni ho biem eni suade hunu no eni se enkonkosi 2028 no na eye enipa malaria ekum wo mo no kyese ye record 0 na ye record bi kra eno eni suade hunu ya mpanyifo ede atudwa no na omode amaneboy ebaye ebrom ni semtwefo hyiaye na omobu sa konta no ede ekire omanfo no na wo hye mo kyese oman no akona nimpa esanse emre bi atwam no wose 2012 mu honom no na sa wo hye malaria ene ye ho sensem ene testing rate na ye gina best 38%. Ene afi atwam 2023 no ya begina 98%. Na chese eba no test no ene ade na ye koye nim ye pa na akonya so se ni padodo so enya ene ade no so no na wo hyemu eye 2011 na ewo so ye pa 27%. Ye bedu 2022 no abedu 8.6%. Na chese enhyehyɛ bi Ghana Health Service edi gu akwanso no ekoye pa ensem we nyina no Dr. Franklin Asiedu Bequeen ya ono eye Director Public Health ewo Ghana Health Service na wodi etu dwa daily graphic mu amane enonom na mamemfa wo enko daily guide na yenhye asama eda anim hanom wamo echese the Church of Latter-day Saints the Church of Jesus Christ Latter-day Saints ene ga manche ni takite ko true yo to mienu na school ya eno no ewo empotem wonom no enkra ha se no wo ma hye asiesie school no renovation nya de ketwa a wo ma bia no kama the bokretai eka eho asem ewo ha na chese nana chese nani swadi hunu no esopa eso eno ho adwuma na wo mo eye no we no eye school yo mo chese gamanche the foundation no ene asafui ne kambo mu a wo mo di sa adwuma no na ni nyina mu no empanyefo ekasa ye wase no ache ni swadi hunu mu nyaye e de ma cluster of schools renovation no eno eye Manchester Kitewi odikan cluster of schools eno mo koye sa ensiesie no ho no menei school no facelift de o mama ni bi pa mining lease bauxite mining lease so amra se bedwafie agyetum no eno so ho asam eda ha ena so afo no ehye edwadie ene fidi nyuma so Katie Hammond ne nsama wode abetudwa ya okasa
ede efa cement boɔ ya babia wonam bia na ebo a ye gye no eno so ɛho asam ɛda ha wɔn ɛhwɛ sɛ mra sɛ badwafie bɛboa na sabe we wɔn agye atum sɛ de ɔhwɛ fa nwo a Ghana babia wonam bia no sɛ ɛyɛ 12 cities a babia yɛ 12 cities agye wɔn a wɔn de ano bia eno kra no ɛyɛ na ɛyɛ uniformity ɛwɔ mu eno bi no wɔn pɛ sɛ wɔn de ma cement production ɛne ne tomu no na ɛma ɔmafo wɔn de si adan real estate for obi a wɔde ɛyɛ cement di dwuma no wɔn ho han wɔn nyasa wɔte nkran ha sɛ ya na cement a wɔtɔ no bɛkɔ akɔdu kwawu no na ahade boye den kyɛ kwawu de wɔn bɛkɔdu kumase no na ahade boye den ɛkyɛ kumase de nti daily guide emu amane ɛno no ɛna MPP vice presidential race no so no wɔn kyɛ sɛ Bawumia apeki napo daily guide aka ɛno so ɛho asɛm. The new funded abokratan so de enkobokro no a ene da ha wo mo chese cement manufacturers no Dr. George Dawson Amoa ena ne foni da he one owura Katie Hammond na chese omo de abo ani ni nyina ne se sa monteso cement bo monteso no wo mo so chese production cost e wo so eye wo haw ehu nti eba ne sa no a na ososo wakwa ye wie na waboka no utumi kwoto no fofofo na adwuma na wo ye no enwu enkoboka eno ena wo so ene ye papa die ya wo de bill ekomrase be fie no eho asam eda ha na eba no school ya ye ka ho asem ya Adabraka school no so a da wokratai ebomu amane ya Elder S Gifford Nelson ena ejina nifan ena gamanche ejina benkuma wo mo edin komo kama the new funded bokrata anim enonom sije ensem no de eche se ensem kro no na edia him na ye papa ye ra Dr. Benado Koboy ya no so for shapum dinsem so na yenya ntie ese $40 million enro ya babe kaport no finally no o makle na o mo chese ba clearing no ba ye ebra osofo yi ebo nche ne sa hwe ya temaport ho no wo beda ho akosi se enu no o mo be clear ye de radiasi so Dr. Benado Koboy wayade then say even go to the sense of just threatening so obeda port ho obeda ho na ene say omodia clear my na ye malaria ya ye kan nyina antiretroviral enure HIV enure ni ade nyina no ne ade ni nyina aka ho pa ya mebo an se bekwa koyie no ne enure ni bi nseseye na gusoa ewo ne tibia ye papa mu a ye betumi dia sayare nti no so ne ana mpanyifo momani akọ ho abena we ho no because okra bia bedi ha you can say about 151 ewo US abrochirem ahimachin yeah na Emmanuel Abuaje say abena ni siripe ahimachin unti menai me wa Texas USA also down na nsa men kind you down that's also we are maka as I try to say Papa was Ahweneɛ me twema I critical I try Papa Africa on Abade me da se power te say wo twem me dan se ma me ba ko for Ahweneɛ mo ba say ya na ma me sresa no mani agye wo dem sa na ye mama se ye de ye te ba ne entertain sa na yeso yakoma to ye da mo nyina se me so me twema pa wate be me na nyame ka ho ma me na enzima mabu na je say yeso ma sori den pa o elembele man sinimu ewo atoy mantemu no ma ye oye kire na we de eye asumdue oye kire e no mo eye nantifa krom ni nyina ene se wo mo eche se Adom resources no ene wo mo chief executive officer Angela List wo mo niam bia wo mo ye ni ade no wo mo bonyu so wɔn so mo bonyo so kra na placas de kita wɔn no wɔn say leave Angela List alone Adom resources wɔn chese Angela List ni dwuma wadie second for masa resources yi no na aboa amana bedrum pempenso adu no na satetie bi ni niam bi koso hodom na ɔmanfo no ani enye ho sa na wɔn etu sa na mo no so wɔn de bekasa atia na akwakwa hodo wɔn so ewo mu nyina no ehunu adwumaden amami ebo de eboa eye Adom resources no ni enhyehyɛ wo sɛ no so no edi akyire na kyese enu emu amanebo na da bokrata yi de aba no na CJ
eno ano no Dr. Bawumia die nso da ha ne yewura na podie da ha Ghanaian Times nso edo mo ho asema ba gama nchede no eda ha na nyame adom sije nyame adom ye mra se bedwafo mako enum a wo mu kodi Kenya Ukraine mitisi Ghana mra se bedwafo ho no mo me ye mo semne me se wo mo kwaje de na nyina ye adwuma na ye na Awurade ase se ode omo aba be kan ye sasudiem enti mra se bedwani Edwin Nilante Vanderpoy Thomas Nyako Ampem Sylvester Tete Mohammed Hadi Tuferu and Emmanuel Kwesi Jemfi womo ene ye mra se bedwafo a ekodi ho na nyina no eye adwuma womo ekwakoye womo ba be kan yensa ewo fie ye de Awurade ase na de omu ye de no na Sylvester Tete ekasa ewo ekosi se adwumadie so CJ chese na no omu nyina kro nsusu se demonstrators betumi kra dia boy remra se bedwafie anaka obi hunu se hompo na ubeye safe ena ekokwo wie dia akwowie no ye de Awurade ase so mudi mu nyina maba be kan yensa nemom ambassador na wo Kenya de mampani akufu adoe ambassador no pene ho asem ka na we de sije nka be adwuma ne simple kra o Jeremia adwuma en ka be ne simple o amfa me nko Nana men na san sije ho what your men no we have the men no ma san sije ho fa no ko Kenya de o ne de na mra so bedwafia ba asem kase sisei na watwi wani asem kase sisei na watwi wani me so pose no wani krom wo no ni o man no ya wakwahin na nko ba bia na enka wo be frɛ na wakom hotel krom pom da akobisa mo yo okay ehin na mo da sije na ye Abena na musini wo man bi so se omanfo no Ghana manfo kwa ho yehia mu a omno be gyina man yo nya so ti ba bi na wo si releases no e na kyese wo ke yo wanya de kra wanya de CJ mekọ wate na Kenya